Ɛwɔ ahoma no so ɛne no redi nkɔmmɔ ketewaa bi tɛw. Dwumadie bi a ɛɛ me ankasa me social media manager ɛɛ wadi akyire ara for so many years. Afei ɛɛ ɛho nkɔmmɔ kakra ɛwɔ hɔ. Yɛni na nɔpɛ yi ɛwɔ ɛso. Adesua deɛ soso ɛwɔ mu paa. Na afei yɛahwɛ. Mmerɛ a mo ateɛ mo akyɛ nɔpɛ yi o. Hello. Ka. Mmerɛ mo aten, me mo akyɛ nɔpɛ yi. Hello. Papa, pakyɛ mete wo nka o. Me mo akye. Hello, mete wo nka. Aha. Sɛ biribi ayɛ bɔkɔɔ deɛ. Yeah, nyame adom biribi abɔkɔɔ. Right. Eh, asɛm yi a eh, aba obi bɛseɛ eh, ɛyɛ asɛm so nhyɛ daa nyɛ asɛm na mmom adesuadeɛ pii wɔ mu. Wo nua ɛɛ ba abaayewa a for so many years ɛɛ na mo nhu no na afei Nyame ayɛ mo adom na moahu n'akyira kwan. Asɛm no tofa bɔ mu paa no ɛyɛɛ dɛn na ɛbaa no sɛn? Eh, anyway, eh, sɛdeɛ ɛkɔbaa ne sɛ me nua no ɔkaa baabi, eh, ne yere no kaa baabi, ɛnti no Ɔkaa baabi no ɛna ne nana de no ɔse ɔde no kɔ Togo. Ok me me kɔɛ na ɔde no kɔ dada. Ɛnti me bisaa me nua no ɛna ɔse oh ne ba panyin no ɔmo de no kɔ Togo ɛne ɛho nsɛmsɛm bi no ɔkyɛ. Ok ɛnti agya ama no kɔ dɛ yɛde ketewa no maa no. Ketewa no deɛ ɔno ɔnnante yɛ po ɛnti ɔno yɛde no maa no bɛɛma no sɛ ɔmmɛtete no. Yeah it was like that ɛnti no for so many years. Ɛɛ n'ano yi ara na ɛɛ akwadaa no a yɛde no kɔeɛ no, ɛm sɛ ɔno nso sɛ ɔhwehwɛ abusua no akyi ɛna wɔbɛ sɛ wɔbɛ wɔbɛhu yɛ sɛ wɔbɛhu baabi a yɛwɔ nti yeah that's how it is. I see. Enti na kyerɛ sɛ for so many years no na Mo ankasa abusua no nso, te na motee kɛkɛ sɛ yɛde no kɔ baabi but monnim baabi ɔwɔ. Yɛnim baabi a ɔne maame, ne nana no yɛ precision sɛ ɔwɔ Togo, ɔde no kɔ Togo. I see. Sesei akwadaa no aba, na ɔbaeɛ so a, ɛkwan bɛn na ɔfaa so a ɔbaeɛ? Ɛbaa no sɛn na afei deɛ mohuu n'akyiri akwan? Anyway, Me a mennim Sam until sɛ n'ano yi ara ɛm sɛ ɛnɛ ne nansa wɔ TV a wɔyii n'anim ana nipa hu sɛ oh ɔse waba for long time a ɔhwehwɛ yɛ ba ɔhu baabi a yɛwɔ and got so lucky wa wate mu abɛhu baabi a yɛwɔ nti no yeah that's nice. Mm. Na sɛdeɛ woka sɛ ne maame efiri mu ne ade Sesei ɔno ara ne papa ankasa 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 a ɛyɛ wo nua no nso so, ɔno nso ɛ? Ɔno nso afiri mu, ɔno nso afiri mu, ɔno nso afiri mu dadaada. Mm. Na akwadaa no baa fie na mubusaa no no, ɔse na ɔwɔ he, ɔkɔɔ he, deɛ nea ne yɛde no reyɛ a afei mmom na ɛɛ watumi ahu mo akyiri akwan yi. Wohu sɛ in the first place no, me nana no try sɛ wɔbɛ deny no. eh, access to ne papa no ɛnti no Okay. whatever went on we are not eh, I'm not quite aware of saa adeɛ no yeah ɛnti no sɛsi a waba a ɔsi wɔ hwehwɛ ne papa no I think it's not eh, menim sɛdeɛ eh, wɔfɛ ne live out but no wɔ pɛ sɛ wɔka biribi kyerɛ me sɛ she came to the grandmother and um, One ɔbisa ne papa ase no she was furious wamfa no ankɔ school and things and stuff like that so obi faa no ɛnti nipa no nti na wabɛdi Kumasi no that's what she told me. Sisi a ɔbaayɛ no um, anigyeɛ ne adeadeɛ te sɛn at least moatumi akyerɛ ne biribi sɛdeɛ na woka sɛ na ɔsua no moatumi akyerɛkyerɛ ne nneɛma bi ama no ahu sɛ ampa Ɛhɔ na ɔwɔ, sɛ ebia ne mfonyin bi, ne nkɔlaaberem pictures binom ne adeade. Ɔyɛ perfect, perfect. Yɛkyerɛɛ no ne maame ne ne papa ɛne ogyina wɔn anim ɛne ɛm sɛ ne uncle, yeah I think so. Yɛde ɔbɛhu ne pɛ ne ne nkɔlaaberem picture. I see. Sesei ayɛ saa no, ne nana no nso so wɔwɔ yi, wate sɛ akwadaa no abɛduru fie anaa moafrɛ no sɛ akwadaa no a ɔbɛfaa no mfie bebree bi de no kɔɔeɛ no, yɛn nsa aka no? Akwadaa no na in the first place na wɔn wɔ ne nkyɛn because me nua no wɔn wɔtu kɔtenaa wɔn akuraase hɔ. Okay. Well, ɛnti no ne yere no fii mu no ara ɛna maame no ɔyɛɛ very fast ɛna ɔde akwadaa no kɔɛ. Ɛnti me me kɔɛ no deɛ ɔno ka kyerɛɛ me no, that's what I know. She took the child to Togo and deɛ ɔka kaa ho no ɛho nhia so ahu adeɛ no, but once a akwadaa no aba fie a, she's ready to unify with the family. I think that's nice. Okay. In the process of unifying no, ne nuanom bi a anaa ne small little sister baako a na woka sɛ ɔno nso ansa na wei no ogyaa no, ɔmo gyaa n'akyiri anaasɛ wei kɔɔeɛ no na ɔno no aka no. Sesei ɔno nso so ɛwɔ he? Ɔno me so me ɔno so ne grandmother bɛfaa no kɔɛ. Ne grandmother wɔ Germany. Nti ɔbɛfaa no ba wamfa no ankɔ Germany, ɔde no ɛkɔ baabi foforɔ so ahu adeɛ no, which I'm not too much aware of. But ne sister no deɛ, ɛno so ɔma bɛ visit me wɔ baabi a mewɔ no once. Nti ɛbɛyɛ dɛn na sesei ketewa panin a waba mu bɛma no atumi ahu ne nua no? Ɛno deɛ yɛ constant sɛ nipa bɛ try sɛ ebi a ɔbɛnya links binom a ɔbɛma no ahu ne nua no a, yɛbɛma no ahu no because ne nua no. Sesei Mr. Boateng, wo wɔ he? Ɛhefa na mowɔ pɔtee? Me mewɔ Accra, mewɔ precise Kokrobite ɛwɔ Accra. Okay. Right, ɛneɛ yɛbɛda ase anɔpa yi o. Biribiara ni a yɛbɛsan aba na yɛabɛdi nkɔmmɔ, why? Okay. Yɛda ase paa. Eti ɛno ho nsɛm ɛno no, story wei yɛ story bi a King Eben edi akyiri paa na waka ho asɛm a, in fact ɛyɛ atetee soso. Odi sɛ saa adeɛ wei hɔ ho sɛ efie awofoɔ no mu no baako nya firi mu paa, saa adeɛ no, Reverend, yɛbɛpɛ berɛ na wakyerɛkyerɛ mu. Na ketewa wɔ mu na ɔkɔdi baabi. Sɛ ɛhe ɛ ɛ in the right ɛyi no, wei nyɛ mmara asɛm, mmara de yɛbɛdi, but saa adeɛ wei bɛtumi ama awofoɔ binom nso yɛ nneɛma bi wɔn ani ada hɔ, because sɛ emu kyɛ saa no na sɛ nkwadaa no bi kɔdi baabi a, sɛ nteteeɛ no ankɔyɛ te sɛ deɛ ɔwɔ ha no na ɛteɛ no, ɛtumi ma akwadaa no abrabɔ koraa tumi sɛe koraa. Ohun nua koraa, ohun ne nua. Ohun no. Obetumi koraa koraa bi a no mo anyinyi na mo asa akɔ akɔhyia na abɛsɛ mo bɛware. Sɛ mo abɛduru fie ansa na mo ahu sɛ. Odi so deɛ nka ɔbɛyɛ. O, ɛnna ɛtumi si saa, ɛtumi si saa, ɛtumi ɛha adwene, ɛha adwene. Baabi nyame. Bra. Breaking news bi abɛtum. Mede picture bi asɛnde o. Ɛnura Professor Kwabena Frimpong. Okodi nkɔmɔ bi wɔ one sister station, Channel One. Ɛkeka nsɛm bebree fa NPP ho. Sɛ NPP foɔ so take steps bi. Tumi de photo na sɛnde o. Sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ɛyɛ na nti wobɛtumi yɛ. Nti. Menka asɛm brɛ mu. Eti me I see it sɛ step wey mo take a akyɛ na ɛsɛ nka party na take step wey dem bɛ. No, because he is not an honest man. Ɔnyɛ honest and ɔnyɛ fair to the party. Yes, ɔnyɛ fair to the party. Me yɛ one of the people a I've always opted sɛ papa no nka ɛsɛ ɔmo apam no dadadadada akyɛ. Ɛsɛ nka ɔmo apam no long time. Ɛhɛn, akyɛ. Nti krataa no a na odi kan, King Eben de bɛto social media no so ɛde ama yɛn. Na yɛmfa credit no so ma King Eben for yɛ interview a yɛkɔ yɛ yɛ journalist a ɔhyɛ adwuma ase a ɔde wie baako no. Nti akyɛ, but still wɔn give it up on that particular information. But wei no, ɔsi New Patriotic Party initiates process to expel Prophet Professor Kwabena Frimpong Boateng from the party. Expel no, ɛno no Nana Abradu na wakɔ school ɛkyerɛ sɛ. Yɛtwa no afiri mu. Yɛyi na yɛtwa no afiri. Yɛtwa no afiri mu koraa. But personally mehu sɛ ɔmo akyɛ. Abradu makye. Megye nso egu. Biribi ayɛ bɔkɔ. Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma ne yɛ nananom adaworoma, yɛte yie. Yɛda Nyame ase. Ɔdehyeɛ deɛ saa na ɔkasa, w'ano tene pɛpɛɛpɛ. Akoe memfrɛ no ma ne nka bi. Na hene na sesei ɛɛ party no deɛ ɛkɔ ni o yɛse sesei koraa deɛ kuku dam paa kuku dam paa mopɛ sɛ mo yi no firi party no mu ɔreteetee mo. Ɛnyɛ yɛn na yɛpɛ sɛ yɛyi no firi mu. Ɔno ara na ayi ne ho. Ɔno ankasa n'anum asɛm ɔse party no Okay. ɛɛ wɔnni mu bio. Okay. Let me quote deɛ ɔno kae ɔkɔɔ channel one ɔkaeɛ. Okay. Ɔse eh, I want to state categorically deɛ ɔkaeɛ. Okay. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, professor no ankasa se party no ankasa no, sesei no. Ɛyɛ professor hwan a? Frimpong Boateng. Frimpong Boateng. Okay. Yɛn ankasa yɛatwe ma dehyeɛ, Yeah. Professor Frimpong Boateng. Aye. Ɔno ankasa too n'anum tuo pen sɛ NPP amanyɔkuo no, seesei ɔnka ho bio. Okay. Aside that no, ɛna wakasa agu party no ho fi. Yeah. Ɛna party no nso ama mmara a ɛbɔ party no ho ban kyerɛ sɛ wontumi in the public ɛnkasa ngu party no ho fi saa. Nti na ama through the general secretary anɔpa yi, the leadership of NPP Okay. issue communique sɛ they are initiating process to expel Professor Frimpong Boateng Okay. from the NPP party. Na moyɛ ne sɛ yɛ a party no sɛ ɛbɛgu o. Oh, eh, yɛse ketewa wese ɛyɛ kyɛn sɛ dodoɔ wurawura. Okay. Sɛbi o, eh, wonim sɛ wode ma me free party sɛ mu no, wonim sɛ woyɛ dehyeɛ na woyɛ adeɛ a ɛgu wo dehyeɛ suban ho anaasɛ wo dehye ban ho adi a, yɛtumi twa wɔ so firi akonnwa ho sɛ wonni akonnwa. Ah, wogu ho fi a. Yɛne bi na ɛtoo ɛyɛ eh, Dr. KK Sarpong Okay. ɛwɔ ɔfen so no. Okay. Ɔmo no abusua ne fa no, ɔmo yɛtwe ɔmo asu afiri ɔfen so akonnwa ho nti ɔmo tumi nni ɔfen so akonnwa da. Okay. Ba na nka ɔmo yɛ adehyeɛ. Ɔmo yɛ adehyeɛ. Okay. Ɔho. Yeah. Nti ɛnyɛ sɛ yɛpɛ dodoɔ nti no na yɛakɔ frɛfrɛ nnipa bebree sɛ ɔmo mmra na wobɛyɛ nea ɛnsɛ mfata bɛgu party no ho fi. Okay. Daabi. Fine. Ɛɛ yɛkɔ ɛyi internal contest yi. Yeah. Obiara wɔ baabi a obɛgyina. Okay. But yɛno nso so maa kwan sɛ kɔka nsɛm a ɛnsɛ mfata fafa party no ho fa tia obi. Okay. Sɛ woahwɛ me a, ɔnse tem bia meba ha a, sɛ mekasa ama Dr. Mahmood Bawumia a, menkasa ntwitwi anaa menka kasa fi mfa other aspirants no ho. A ɛbɛgu wo party n'anim ase. Ɛbɛgu party no anim ase na ɔkyena bi no, the opponent abɛnya missiles na ɔmo de use against us. Wokɔ yɛ platform so a, yɛ Atwema Ngwabidja ha platform so a, wodeɛ wonim obiara a ɔyɛ delegate abisa no. Menkasa mfa ntia obiara da. Even our own yɛ ayɛ ho koraa no, I find it very difficult sɛ mekyate wɔ so a mɛka biribi ama atia nipa no anaasɛ ɛbɛgu ne ho fi. Okay. Ɛno ne adeɛ a you can't do this in NDC. Ɔhene meda ase. Wontumi nyɛ. Clinton Makye. Na me ma megye wo so. Wokɔ a womma. Sɛ ɛyi mu abrɛdum de mmɔborɔ ko abrɛdum de mmɔborɔ kɔ gu ɛyi ɛhɔ de sɛ. Anan. Ne wa. Mmɔborɔ a wɔn yɛ kɔ bo yɛ wɔ pandan no. Ɛyɛ NPP foɔ. Aha, na me ba. Clinton bɛba. In the first paragraph no. Wonim sɛ saa meba abrɛdu saa interview no metie biara ntumi sere saa ɔsɛ ɔbɛkɔtɔ mmɔborɔ na sɛ That is the first paragraph no. Okay. Last sentence. Ɔse the party is a fake party. Okay. That's how Professor Frimpong Boateng is Ana no describing nso them. so ɔno no hyɛ mu a wadi minister And what you say? ɛwɔ mu o. Aside Yes, that, sir. say he considered himself not a lone more member of the NPP. Okay. Sɛdeɛ fake ne starting baabi na ɛba. Wowɔ kuo Aye. na sɛ ɔse kuo no yɛ fake a. Ɔno ayɛ fake soso. Wo nso yɛ fake. No, saa na ɛkyerɛ. Nti ɛno nso ɛsɛ yɛyi wo firim. Saa na ɛkyerɛ. Aha. Sɛ yɛ fake bi akɔ na yɛ na yɛnim sɛ yɛ fake nsɛ bio in quote. Yɛ yɛ yɛn fɔm yɛ asoso. Okay, meda ase. Clinton, biribi abɔkɔ. Ɔbaa de adaworo ma. Ei! Seesei yɛse mo yɛ frakadam bi na mo ahyɛ da bi yɛ ayi bi na figures no mo ara na yɛ a mo dandane no anaa? Seesei yɛse seesei mo afɔ so a adanedane figures bi ama kyɛ sɛ eii mo de hunahuna Ghanafoɔ so aseɛ no nyɛ. Ɔte aseɛ no nyɛ. Nyame ba mɛda ase biom na makyia atiefoɔ a wɔagye berɛ a wɔretie Katakyi FM ɛnnɛ anɔpa yi. Eh, Professor Frimpong Boateng issue no, eh, wei deɛ nka obinom nso na ɛka, ɛyɛ anom na ɛnyɛ wɔn ntɔkwa, but me nso mɛka biribi kakra. Wotie Professor Frimpong Boateng a, nana, na eh, Nyame ba, wohwɛ obi a ɛduru mmerɛ bi na ɔredi yaw a, woanhwɛ a, ebia nsɛm a ebepue afiri n'anom aba. Yaw deɛ yɛn nyinaa yɛwɔ bi. Seesei a merekasa yi, mote hɔ moyɛ 38 percent, NPP foɔ 38%. Ɛwɔ Ghana anaa Ɛwɔ parliament? Ghana ha. Sɛ yɛkɔto aba mo nya 38 percent. Oh, na wei deɛ sɛ wei deɛ sɛ oni oni obi aka. Dabi. Me dabi o. But ɛnsɛ fata deɛ sɛ sɛ na mo nyɛ 38% mɛba. Ɛnyɛ 38%. Muna mo yɛ sɛ. 38 mo yɛ sɛ. 41. Why 41? Why the 41 ma? Hey. Why the 41 ma? Mo yɛ 38 Eba kyɛw percent. mi social media manager bɛ check ama mi why. EC site. Oh, Say asat. Presidential election. Ah, ah, the results, presidential Yeah, mo election. yɛ 38%. O de ɔmo Ɛna mi sɛ parliament anaasɛ presidential anaa Ghana. Ghana 38. So presidential nso na kyerɛ Ghana dodo Ɛna ɔmo kyerɛ wɔ. Ghana dodo a mo wɔ. Yɛkɔto aba mo yɛ 38 na 38% mo sɛ ɛpa mo bi ayi bi afiri. Ɛyi. Eti Kufuor pa NPP no na ɛduru saa mmiri. Party nyɛ Frimpong baako Boateng a. Nyɛ Kufuor deɛ. Frimpong Boateng a anaa Professor Frimpong Boateng, obiara anim sɛ yɛka Council of Elders ɛwɔ NPP mu a wakwadare mu na ɔbɔ galamsey so kakraa bi a, ɛnɛ deɛ sɛbisɛbi akora bi koraa ɔno no ɔbaa party no mu nkyɛn, Miracles Aboagye mu nyinaa tumi keka wɔn adwene kyerɛ Professor Frimpong Nti Boateng. panin nso ntumi nyɛ nneɛma a ɛmfata anaa? Panyin bɛtumi ayɛ saa ba. Wotie Professor Frimpong Boateng ne interview no a ɔkɔ grant wɔ Channel One na nsɛm a wɔka nyinaa yɛ nokorɛ. Mo bɛto aba ɛde akɔyi mu flag bɛ, nneɛma a mo yɛ yɛ nyinaa was to scheme for what? Dr Mahmood Bawumia. Nti ɔmo nko ara na ɛnyɛ. Nti How loyal are you? Ada na Ghana obi a wɔmpɛ nokorɛ. No, obi ɛnyɛ a eti obi a mo ɔka eti mo nokorɛ yɛ mo mpɛ no. Nokorɛ ni nyinaa na mo ka. Ah, na mebɛtena hɔ sɛ mɛtwa ntorɔ da? Nokorɛ ni nyinaa na Mebɛtena- abradu no mo nso ka. Ɔmo But you see, loyalty. Loyalty ni loyalty ni Your sɛ- loyalty is at stake. Dabi, loyalty ni sɛ obi yɛ biribi na nya a wobɛka akyerɛ Deɛ loyalty mekyɛ ne bɛyɛ ne sɛ kyɛn. meba meba, deɛ mekyɛ ne sɛ when you do that, Ah. sɛsi yɛwɔ ha yi, yɛwɔ technical issues, yɛwɔ technical challenges ɛwɔ ha sei, so must I put out to the public say yɛ PCA si ha yi ɛnyɛ adwuma? Na ade na wonka no kuro na obi wɔ mmoa bi wɔ ɔmfa mɛboa mo. Ɛnyɛ mmoa bi a na yɛgye. Nyame ba, nti yɛ So when you do that, your credibility is questionable. Ɛne nnɛ ɛne wɔ nnɛ. Your credibility is questionable. It's true. Ɛnyɛ sɛ ɛne nnɛ, you see, ɛwɔ awareɛ mu kura mpo no, obi bi a esie biara no ɛna akɔka kyerɛ wɔ ase sɛ wei ni wei ni wei ni wei na ɛkɔ so. Baasa ati sɛ asɛm a professor de ba abɔnten no whether ɛyɛ nokorɛ o ɛnyɛ nokorɛ Yɛtie no nyina. obi biara na o put it out. Ɛne ɛsɛ nka obi yi ni firi mu, ɛne ɛsɛ nka baa na nka eyi kan de afiri party mu dadaada. Ɛ sɛbi, ɛnyɛ party na kɔka, ɛnyɛ Kennedy Agyapong na kɔka sɛ NPP fo sɛbi sɛbi ɔmo yɛ nkwasiafoɔ yɛn nyina firi party no mu. Ɛnyɛ Kennedy Agyapong kuro yi a galamsey ho nsɛm nyinaa Kennedy Agyapong ɛka kyerɛ yɛ sɛ that time Nana bi otu galamsey na ɛno no deɛ adi nti ɛsɛ ɛno deɛ na yɛ party ho nsɛm. I see. Adi nti na ɛno deɛ yɛnfa ama yɛnfa ama yɛ yɛ yɛankasa adi nti na Kennedy Agyapong ɛde party no mu nsɛm ayɛ dɛ aba abɔntene. Ɛdeɛ bɛ nsɛm na Kennedy Agyapong ɛnka nfa NPP ho ɛnso sɛ nnɛ ɔbɛpere president ɛde ama mo, ɔsɛ mo nto abama no na ɔ ɔmɛdi mo anim. Nti yɛka nsɛm a me Professor Frimpong Boateng yɛ obi a wakwadare, ɔwɔ nimdeɛ, nti sɛ ɔba abɔnten na ɔnyɛ sɛ ɔbɔɔ ne tirim a ɔsɔre yɛ akɛkɛ na ɔsi daabi, maame nkɔtena TV so na menkeka deɛ mepɛ ɛnkyerɛ NPP foɔ. Mo ayɛ Okay. mo ayɛ papa Yɛn afa hɔ no si ɛyɛ na ne ya. Membra me topics ni so na Nti yɛn kele no. NPP foɔ deɛ, Nyame ba, sɛdeɛ meka no, mo wɔ 38% a Ghanafoɔ nyinaa hu sɛ Kid mepakyɛ, ɛyɛ sɛ ɛfa to so na yɛnhwɛ na ɔmo a ɛhwɛ yɛ Facebook ne ne nyɛ 38% na mo wɔ. YouTube ne soso, ɔmo nso so ehu sɛ abradu no mu na ɛwɔ 38 no anaasɛ meka yi si website Clinton na ɛka nokorɛ. Deɛ oyi ba sɛ nyɛ yi website. Eti kineben de bɛto so ama yɛ wae, kineben de bɛto so ama yɛ. Nyame ba. Wawie ma mebra me topics so na yɛnkɔ ana ɛhɛ nti yɛ topics for discussion no we are still under the one year review of President John Dramani Mahama. Anɔpɛ yɛhwɛ health ɛna afei education na afei tɛw no yɛbɛhwɛ yɛ security nso ho nsɛm na yɛde anɔpɛ yi ɛde ɛna asi abradu ma menhyɛ aseɛ mfiri wo hɔ. Dabi sɛ wona ate akyirɛ na wohu deɛ ɛkɔ so sɛ wona na wodi aban ɛna sɛ sɛ wafiri so ɛna obi aba eti wo na wowɔ akyire na wohwɛ so wo na ɛsɛ wo criticize ne one year no ansa no wakasa anaa Clinton wo deɛ wo deɛ yɛ hwee gye ne nkwa ɛho bɛyɛ de ama no nyame ba wo sɛ watena bɛyɛ 30 seconds ɛho nyɛ de ma no ɛho nyɛ de ma no and president medi kan ma menkyia ɛyɛ katakyie tiefo Ken mpakyɛ wei deɛ ready ana wode ato so ama yɛ why na mema ɔmo afihyia pa na mema nyame ba wo ne Rev wo deɛ mahu a mɛyɛ didi yɛ ho nkɔmmɔ Rev na menhyɛ dɛ nhyia ne si afi mu Rev mema Rev afihyia pa na mema me nua Clinton afihyia pa na afei nso mesan congratulate Clinton nyame adom wawie school and I've been picking intel within the grapevine sɛ Nyankopɔn yɛ adom a Clinton ba for contest and yɛbɔ mpaeɛ na yɛbɔ mpaeɛ ataa n'akyi me nua no no nti ɔbaa mpɛ yɛbɔ mpaeɛ ataa n'akyi sɛ biribi biara bɛkɔ so kamakama na NDC ama ekuo akyitaafoɔ mo atwoma ngɔbɛgya South ya no ɔmo bɛtie ne nsɛmpa a ɔwɔ no na position na ɔpɛ no ɔmo de ama no. Wɔyɛ aberanteɛ bi a mehu no mmerɛtia mehu sɛ ɔkeka ne ho yie paa nti obɛdi ɛyɛ NPP amayɔkuo no mu NDC amayɔkuo n'anim. NPP deɛ dɛ NPP deɛ mentumi mmɛdi anim ne fa bi ɛwɔ ha a ɛbɛboa. And nyame ba topic for the day ɛyɛ review of ɛyɛ President John Dramani Mahama 1 year in office, specifically ɛyɛ education and health. And nyame ba wɔhwɛ mɛfɛ education for education wɔhwɛ a so far bibi kɛse biara ɛnkɔɔ hɔ a ebia woka sɛ menreti President Mahama hɔ ebia out of 10 a 10 a ɛbɛyɛ den ɛwɔ education ɛwɔ education because the nkyɛn ma meka saa no sɛ education no 1 year though wobɛka sɛ yɛnuru akyiri but 1 year deɛ na akɔ so wɔ hɔ biribi kɛse biara nhyɛ da nkɔ hɔ as compared to ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo 1 year in office ɛne nneɛma a ɔyɛ. Enti Kineben ɛde bɛto so ama esisi a ɔsi ayɛ ready nti yɛnhwɛ social media Facebook foɔ ne nyinaa mbɛtumi nso aba abɛhwɛ enti ɛyɛ 41.71 41.71 enti Clinton ɔmo nyɛ 38 website bɛɛ ɔmo nyɛ 38 easy website ana. Wow sɛ phone kura wa nso check yɛ easy hɔ no wa check. Eti abiradu mo nyɛ 38 why mo nyɛ 38 41.71 ayi ɔyɛ ne to aso. Enti Mahama 1 year in the office in respect to education I think say the only major idea why tuition free for the university students no and I said tertiary but I think say we no crown is university for no because teacher training nursing training no me whom say they have benefited from there this we are creating one or one aside that me whom any major thing be a course for education sector because we have about 3 batches our more teacher training now or mother so etifi recruitment case recruitment beyond shadan course for education sector ho send American as compared to Nana Addo Dankwa Akufo-Addo the 1 year in office in respect to education. Osha Nana Addo Dankwa Akufo-Addo 1 year in office in the year 2017 and now launch year rolling out and implemented the popular known free SHS and Nado implemented increase access to education to over 90,000. Yɛ no da nkyɛn a, ɛyɛ Nana Addo first year in office, he restored the cancellation of the teacher training allowance ɛna Nana Addo ɔyɛɛ restoration wɔ hɔ nom. Ɛna he focus more on ɛyɛ teacher welfare a ɔmaa ɛyɛ professional development opportunities maa teachers a na ɛkɔ so wɔ hɔ nom. Nti no, in education sector, sɛ wohwɛ wode toto nsɛnniɛ ni Nana Addo Dankwa Akufo-Addo 1 year in office, that's 2017 ending, ɛne ɛyɛ Ɔmampanin John Dramani Mahama 1 year in office, 2025 ending a, mɛtumi aka sɛ biribi kɛseɛ biara nhyɛ da nkɔɔ so wɔ in education sector ɛbɛtumi akɔɔse any upset biara ɛwɔ hɔ no. Nti in education sector deɛ, biribiara nya nkɔɔ so, but mpanyin sɛ there is more room for improvement. He has about 3 years ɛwɔ n'anim a yɛhwɛ sɛ wɔn bɛtumi de ayɛ biribi te sɛ deɛ na meka no. About bɛyɛ three batches of teacher training students ɛwɔ fie a yɛnya employ wɔn. Ebi mu akyerɛ adeɛ, teachers bi akyerɛ adeɛ a wɔn akyerɛ adeɛ 1 year a yɛtwe wɔn ka only 1 month a aka wɔn 11 month salary ɛnfa maa wɔn, and yɛhwɛ sɛ moving forward no, nneɛma bɛsesa. Nti in education no, out of 10, I will give the president 3. Okay, right, yɛnyi health ni mfiri hɔ ana? Health. Aye. Health nso so. Yɛnyi hɔ tɛw mfiri hɔ na. Yɛnyi yɛn nso firi mu. Health nso so no, the same thing applies to health. Health no nso no, wohwɛ a, nneɛma baako mmienu bi akɔ so wɔ hɔ baa, ɛnyɛ gidigidi saa. Nneɛma baako mmienu bi akɔ so wɔ in the health sector. Where is this? Where is this? Where is this? Meba wo. Okay, ɛdeɛ Clinton, yɛn kɔ mmra. Ma Clinton kasa. Ma ayi, yɛn kɔ ha mmra na yɛ wie a, na afei deɛ aka ne yɛtumi ɛde atoa so. Clinton, yɛn wie hɔ, yɛn wie hɔ. Mɛda ase na makyia atiefoɔ a wɔn agye berɛ a wɔn tie Ɔkatakyie FM, na makyia mpanimfoɔ nso a wɔn wɔ ha. Nsɛ me nua a ɔbɛ represent NPP deɛ, osi mu akyɛ agya party de wɔ position na ɔsom no nkakra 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 sɛ yaa ebi abɛɛ 20 years anaa 30 years a mbɛba power no, ebi ana party no ɛhwɛ wo a wasom no a, na yɛapɛ biribi de ayɛ dɛ ɛde ama wo. Nti mɛ na makyea Atwima Nwabiagya South mmɛbunu nyinaa, mmɛbunu titiriw NDC mmɛbunu a mowɔ Atwima Nwabiagya South. Menim sɛ moadi party no akyi akyɛ, moayere mo ho ayɛ adwumaden de aboa party no. Ɛnɛ a party no aba no, na ɛwɔ sɛ mo nso so mo adwumaden a moyɛeɛ no, mote so aba. Nti yɛde mpaebɔ ɛretaa mo akyi, na mewɔ gyidie sɛ mmerɛ pa mu no, mo dwumadi a modiiɛ no so, party no bɛhwɛ na party no abɔ mo aba so. Nyame ba, yɛnhwɛ John Dramani Mahama ne first year a obɛdiiɛ as president, anaasɛ ne first year a wabɛdi seesei yi. Ghana nwomasua, sɛdeɛ na me nua no ɛreka no, papa no first year no, wabɔ ne ho mmɔden yie ɛwɔ nwomasua ho. Ɛwɔ kwan bɛɛ so? Nyame bɛyɛ na me ne wo kasa yi, na me nua yi yɛka no fee stress policy. Ɛna me ne wo kasa, no fee stress policy no, aban wie baayɛ ne first year, watua sika no ɛde ama yɛn nuanom a wɔwɔ training college, wɔwɔ nursing training, wɔn a wɔwɔ universities. Aban wie atua sika no ɛde ama wɔn. Wonim wo nua bi a ɔkɔ nursing training anaa wo nua bi a ɔkɔ teacher training anaa any of the traditional universities na wobɛtumi afrɛ no na wabusa no. Nti wohwɛ aban dwumadi a anaa ne bɔhyɛ a ɔhyɛɛ sɛ ɔba a, level 100 wokɔ a, ɔbɛtua biribi ama, anaasɛ ɔtwa sika bi a yɛfrɛ no no fee stress policy, ɔde bɛma wo, na wo nso so wo maame ɛka bi a nka ɔbɛbɔ no anaa wo papa bi ɛka bi a nka ɔbɛbɔ no, ɛso ate no. Aban wie ayɛ saa ɛde ama yɛn nuanom a wɔwɔ level 100 seesie a me ne wo kasa yi. Yɛnhwɛ aban wie baayɛ, yɛkaa sɛ yɛbaa yɛbɛkyɛ sanitary pads ɛde ama yɛn nuanom a wɔwɔ basic schools ɛne secondary schools no. Ɛna me ne wo kasa yi, aban wie akyɛ two point 292 million, mefa n sɛ yɛtwa 292 million Ghana cedis sɛ ɛno na yɛde ba abɛdi saa dwumadie no. Ɛna me ne wo kasa yi, yɛakyɛ 6.6. million sanitary pads de ama Ghana mmaa anaasɛ yɛn nuanom a wɔwɔ basic schools ne secondary schools no. Ɛna me ne wo kasa yi, yɛn nuanom yɛreba foforɔ, wɔn si o oh, Mahama deɛ anim no, ɔba a ɔbɛtwa free SHS mu, ɔbɛtwa free SHS mu. Ɛnɛ free SHS ɛda so ɛreyɛ adwuma gidigidigidigidi. A ɛduru mmerɛ bi koraa no, wokae a yɛde yɛ papa bɛsii soɔ, ankyɛ ɛna Charles Conference of Heads of Assisted Secondary Schools, wɔde ba abɔntene sɛ aban wei di wɔn ka. Through the intervention of Ministry of Education ne Ministry of Finance etua saa ka no nyinaa de ama headmasters seesei a me ne wo kasa yi. Ɛnnɛ yɛnhwɛ adeɛ, kɔ senior high schools no bi na kɔhwɛ. Nnuane a yɛde ma wɔn no, ɛnna abu so. Memfa wo nkɔ ankyire. Schools a ɛwɔ Atwom ha, SHS, a wonim headmaster biara anaa wonim head biara wɔ head school no a, busa no sɛ nnuanesɛm rekɔ sɛn. Ɛtɔ da bi, yɛmaa kwan, wɔde nnuane baeɛ ara to extent sɛ schools no bi wɔ hɔ koraa na wɔnnya baabi nyɛ dɛn, ɛmfa wɔn aduane no nyɛ dɛn, ɛnwu. Yɛnhwɛ adeɛ bi, yɛlankyee support with what disabilities, yɛn nuanom a sɛbi biribi nti wɔn adi dɛm. Aban wei yɛreba no yɛka kyerɛ wɔn sɛ daabi, mo nso so mokɔ sukuu ɛyɛ yie, moyɛ Ghana moyɛ Ghana adehyeɛ, nti sɛ nnɛ Nyame adom na mo nso mopɛ sɛ motoa so kɔ kɔgye nteteɛ, mopɛ sɛ mokɔ university ne tertiary institution biara no, mo saa nkorɔfo yi a sɛbi biribi nti moadi dɛm no, yɛbɛtua mo ka de ama mo anaasɛ aban no bɛfa mo ho ka nyinaa kɔpem sɛ mobɛwie sukuu. Aban wei baeɛ, walankye program a this year a ɛrehyɛ aseɛ. Nti sɛ education sector hɔ no deɛ, Nyame ba, nneɛma bebrebee. Aban wei baeɛ, walankye biribi a yɛfrɛ no National Research Fund. National Research Fund no ɛne sɛn? Ɛbɛboa ma computer adesua akɔ so because seesei adesua bebrebe no dodoɔ no ara yɛ dɛn? Research. Sɛ yɛwɔ wokɔ university a ɛne tertiary institutions no yɛwɔ sika bi a yɛde ma lecturers no a because of wɔn research ne nneɛma bi yɛwɔ allowance bi a yɛde yɛ dɛn? Yɛde ma wɔn. Ɛna me ne wo kasa aban wei baeɛ saa research sika no for the past bɛyɛ 2 years na NPP ntua mfa maa teachers foɔ. Ɛna me ne wo kasa aban wei atua, wasa launch research fund a ɛno nso so ɛbɛboa teachers foɔ na wɔn daadaa dwumadie a adekyerɛ mu no ayɛ dɛ akɔ yie, ɛde ayɛ dɛ ɛde ama wɔn. Ɛnɛ hwɛ capitation, mo de headmasters foɔ ansa mo bɛfiri so na mo de headmasters foɔ ka bɛyɛ 3 years, aban wei na atua capitation ne de ayɛ dɛ ɛde ama headmasters foɔ no. Nti yɛba no education deɛ a, dwuma a John Dramani Mahama adi ɛwɔ education first one year no, Nyame ba, ansa a yɛbɛba aban mu no, Finchfoɔ ɛyɛ report wɔ mo de ba abɔntene, wɔn sɛ Ghana that time yɛmfa wo deɛ maame nhyɛ kakra mfa education ne yɛnhwɛ economy no. That time na economy no na wɔn ato ne din sɛ ɛyɛ junk economy. Yɛka sɛ nyamba bi yɛ junk economy, ɛkyɛ sɛ economy a atete ampansam, economy a ɛyɛ bɔɔla, which is bɔɔla economy. Ɛna mi na ɔkasa saa French kuro yɛ within one year no ɔmo areti yɛ economy ni sɛ yɛ promising economy. Nti Nyame ba, yɛka yɛ papa John Dramani Mahama ne first one year yi, wohwɛ dwumadie a wɔredi ɛde aboa Ghana nwomasua ɛne yɛn health sector na edu twam. Nti Nyame ba, education hɔ no nso kakra mi nso metumi aka afa education hɔ no. Ti health free hotel na afei yɛbɛhwɛ the last one. Nyame ba, yɛnhwɛ health no nso so. Ɛna me ne wo kasa yi, yɛde initiative a yɛfrɛ no Mahama Care. Mahama Care no kyerɛ sɛ sɛbi obi wɔ hɔ a yare no bi wɔ hɔ a ɛto obi a ɛnyɛ obiara na sɛbi obetumi anya sika na ɔde ayɛ dɛ ɔde ahwɛ no. Nti ade na yɛmmɔ fotuo bi nyɛ dɛ ɛnto hɔ te sɛ yare bi te sɛ hypertension ne saa yare no ɛkyekyekyekyɛ maame no mpanimfoɔ no, obi wɔ kora sɛbi efie ofiri mu no ha ne mu ayɛ dɛ ɛyɛ den. Nti ade na yɛmmɔ fotuo bi nto hɔ a sɛ obi kɔ saa ahohiahia wie mu a yɛde bɛyɛ dɛ yɛde bɛma no. Ɛna mi na ɔka sɛ yɛalaunch Mahama Care a yɛde boa saa nneɛma wie nyinaa. Ɛnɛ yɛnhwɛ University of Ghana Medical Center. Yɛnhwɛ, woahu initiative no a Mahama de akɔ hɔ no? You see, nti when you come to health a, yɛnhwɛ Mahama kuro yi ara saa baeɛ, walankye universal free primary health care de ama yɛn nuanom. Nti Wokɔ hospitals akɛseɛ no a, ɛnnɛ wowɔ hɔ ara na Honourable Kwamina Mintah Akandoh na wabɔ awura hɔ sɛ meba na maba abɛhwɛ the way a hospital no yɛ dɛn ɛrekɔ. On our visit na wawura ha, on our visit na wawura ha na wahwɛ challenges a ɛha hospital no anaasɛ clinic no na watable ne nyinaa na ɔde ne nyinaa ayɛ dɛn ɛkɔ Nkran within 2 weeks, 3 weeks na nneɛma a mohia no nyinaa na ɔde ayɛ dɛn ɔde abrɛ mu. Nti yɛwɔ ɔmampanyin bi bɛtenaa so a na Nyame ba saa nneɛma wei nyinaa me ne wo bɛdi adanse na wonhu bi. Ɛbɛduru mmerɛ bi koraa no yɛ maame nom a na anka wɔn wayɛ adwuma a anka ɔbɛkɔ pɛnhyɛn ne sika no yareɛ kakra bi ne ho dodo no kakra ɔde ne sika no ɛbɛ ɔ ɔde bɛkɔ hospital na anka yɛde ahwɛ no na aban wei ɛbɔ ɛfrɛ bi sɛ yɛntua kra ntua sɛ wonim saa antɛm no ɛbaeɛ no kra ntua. Aban ɛ NPP aban antua saa sika no amfa amma wɔn. Finance minister Ira Kingsley Okay, Ato Forson First na ɛna Reverend atua saa sika mmerɛ no mu de na ayɛ dɛn? eh, Ɛde yɛnkɔ the last ɛde ama ayi wɔn. na Nti yɛnkɔ. Nyame Why? ba health and education hɔ no deɛ megye di sɛ Ghanafoɔ wohwɛ Buronya yi, me nua yi, Buronya yi akokɔ a waweɛ no Ɛkɔ bɛyɛ tere. Ba anka first no Nyame ba na ɛden paa sɛ aban bi a atwam na ɛden paa sɛ Buronya aduru bɛtɔ akokɔ awe o. Na akokɔ boɔ den no ɛnɛ hwɛ baabi a ɛmo ɛmo sesei 5 kg no kuta 40 cedis ne 50 cedis koraa wobɛnya bi. Ba mo mo pɛn so ne yɛnya bi saa. Ɛnti Nyame ba yɛhwɛ yɛ papa one year yi a wadi a Ghanafoɔ naa na yɛdi adan me nua koraa deɛ ɔsɛ ɔbɛma no 3 ɔpɛ koraa ɔma no 0% hɛ Ghanafoɔ di adanseɛ sɛ John Dramani Mahama wayɛ adeɛ ne first year a, menim sɛ mmerɛ no ɛrekɔ no deɛ ɛkyɛn so saa ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Meda Right, meda ase. Reverend. Nyamba. Eh, a bit on that na yɛnkɔ. Nyamba Yɛnkɔ the last one. tititititi. Security deɛ simple, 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 Well, simple. Mesusu sɛ papa no afei na wafiri ne nneɛma ase. Eti so far no me menhyɛ da nhu adeɛ kɛseɛ a wayɛ no wɔ both health ne education no a mɛtumi aka ho asɛm kɛse paa. Deɛ nti ne sɛ one year ɔyɛ akwadaa koraa no a ɔnnuru baabiara a ɔde no yɛ biribi a ɛbɛyɛ yie. Enti mɛka sɛ tiatiatiatia no yɛgu so. Yɛsrɛ Nyankopɔn ma no sɛ ne 2, 3 years no mu no ɛhɔ ne yɛbɛhunu deɛ ɔreyɛ paa na yɛbɛtena ha a yɛaka ama afoforɔ ate bi. Meda ase tiatiatiatia. Okay, me nso meda ase. Katakyie 90.9 FM, Amansan Dawuro dwumadie yi nso ni. Yɛyɛ live ɛwɔ Facebook, ɛyɛ Facebook, ɛyɛ Katakyie live ɛwɔ Facebook, Katakyie live ɛwɔ Facebook na anɔpa yi yɛte so a yɛyɛ adwuma dendenden saa no. Wotie yɛ ofie so a ɛyɛ 90.9 FM. Ɔhene ba Nana Abradu ɛyɛ communications team member for the NPP, ɛna afei ɛyɛ mea me nua Clinton Manu nso so yɛ communications team member for the NDC, ɛna yɛne ɔmo ɛtwetwe nkɔmmɔ anɔpɛ. Reverend Michael Tufoɔ nso ɛwɔ ase yi. Ɛyɛ live so wɔ YouTube, Katakyie FM TV, Katakyie FM TV, yɛyɛ live nso ɛwɔ ɛhɔ nom. Wei de ma mehyɛ sɛ firi Clinton so ae. Ɛy saa ayɛ de tɛw na afei wode fa security ne sɔ so. Me nua Clinton na yɛ nti mfiri hɔ why? Ɛbobɔ nneɛma bi so in respect to health sector under one year ɛyɛ President John Dramani Mahama reign si, and nneɛma a ɔkeka nyinaa no yɛ something a they mention it in the 2026 budget a ebi di November 2025 a ne nyinaa na ɛnhyɛ aseɛ da. Nti na deɛ na Reverend ɛka no mene ne yɛ adwɔn sɛ afei na John Dramani Mahama wɔ start nneɛma, and ɛnyɛ sɛ mɛma no three because sɛ I'm in opposition. No, deɛ wayɛ no mekan sɛ free ɛɛ mmɔfra ni sɛ stress free, mekan deɛ wayɛ, mɛka deɛ ɔnyɛ yɛ a ɛnkɔ yie ne nso no mɛka sɛnea ɛbɛyɛ a we are putting the government on check. That is the duty of a responsible opposition, because bɔhyɛ bebree na ɔhyɛ yɛ, bɔhyɛ na ɔhyɛ ne nyinaa wadi so ɔnii so, nti we hope sɛ with time, one year meeting command Nana sɛ one year security ma no ma ti 100. Kakra firi hɔ na yɛnkɔ yɛn nim. Security, as to security ho nsɛnsɛm a ɛwɔ ɔman no mu nyinaa anaasɛ Yɛ recruitment into the security system no, is the country safe? Eh, Nyame ba, deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛba recruitment a yɛyɛ in respect to security no a, and ɔn sɛ security no yɛ adeɛ a ɛyɛ ɔman no eh, yɛn anidaasoɔ in case sɛ biribi si a, both internal and external, whether being military, police, migration, customs, prisons, fire service a, nti na ɛyɛ na yɛyɛ no nationwide sɛnea ɛbɛyɛ a every surface of the country yɛbɛnya nipa wɔ hɔ ama wɔn abɛyɛ part of our national security anaasɛ yɛ security ne ho nsɛnsɛm. Wontumi nkonya security bi a police service na sɛbi ɛkɔyɛ bi a akanfoɔ nko ara abira, you be neglecting the other parts of the country from it. Nti etwa sɛ yɛyɛ no in such a way sɛ every region anaasɛ every tribe biara bɛnya quota of it into our security architecture sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛboa. And wobɛhwɛ a, down the line anaasɛ some years gone no, the way yɛde yɛ security recruitment n'afa so no, ɛmmoa ɛmmoa in the sense sɛ wobɛtumi akɔ baabi na one tribe anaasɛ wɔn a ɛka kasa baako na wɔn dominate. Ɛyɛ adeɛ ɛyɛ sɛ ɛmmoa anaasɛ ɔn sɛ sɛ ɛba sɛ ebi a yɛyɛ recruitment na ebi a mɛfa n sɛ NDC wɔ power yi na sɛ ebi yɛ sɛ MC nfɛ nipa mmra na sɛ MC di nipa kɔ a, you might think sɛ ebi a nipa no yɛ wɔ nipa, ebi ɔyɛ NDC ni, but ebi kura no ɔnyɛ NDC ni. Yɛne deɛ yɛn ananka problem ɛnhyɛ di ne ho, but whereby a tribe bi bɛ dominate more than other tribes, yɛn na yɛn ana ɛde problem ba. And saa nneɛma no na ɛsɛ yɛhwɛ going forward, ɛna ɛyɛ sɛ ɛyɛ even distribution. I learn sɛ NDC for recruitment, wɔn yɛ sɛ sɛ constituency bi a or sɛ district bi a, wɔn maa ne quota, I think nipa 10 or so ɛyɛ sɛ wɔn de ba. I saw that no, menim sɛ MPs ni nso nya bi. This time around a NPP MPs nɔɔso yi a NDC MPs dɔɔso yi, how are they going to share it oh? And yɛnhwɛ sɛnea ɛbɛyɛ ɛnkɔfa ɔhaw mba. Though yɛrekɔ yɛn anim, ɛyɛ adeɛ sɛ obiara wɔ political party a ofili sɛ ɔbɛ align ne self into it, but wo nipa na yɛn recruit you into the service no, wokɔ service no mu a, you have ɛyɛ sɛ ohun sɛ service no deɛ, wowɔ hɔ sɛ you are there for Ghana Police Service. You are not there for NPP Police Service or NDC Police Service. Ɛyɛ sɛ woyɛ wɔ adwuma ne kwan so ne pɛpɛɛpɛ so. Mpo adwuma no kyerɛ sɛ sɛ wo maame, wo papa, wo nua ba na adi bɔne yɛ sɛ kɔkye no koraa, sɛ ɔkɔkye ne ba, because you are there in the name of Ghana, not in the name of your family, your tribe, your political affiliation. No, nti yɛnhwɛ na ɛyɛ ne nyinaa yɛ orientation because nipa ne deɛ, ebi a at least nipa no wɔ bɛyɛ 24 years, ebi a wato aba bɛyɛ mmienu, ɔwɔ political party ebi a wato ama no anaasɛ political party a ofili sɛ ɔbɛ associate ne self work, but ɔbɛ join ne service na we have to orient the person sɛ no, first nneɛma na n'ayɛ no aha, yɛnyɛ ne sɛ ebiem. Ɛyɛ sɛ you must do your things according to the professional ethics of the police service anaasɛ military force sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛboa. Nti saa wobɛhu wɔn sɛ ɛna at times wɔn yɛ kɔm sɛ, ee, police ni wei wɔyɛ NPP ni, ee, military ni wei wɔyɛ NDC ni. Ɛyɛ saa ɛmoa. The moment you are recruited into the service, you must do your job according to the ethics and the conduct and the professionalism of the service a yɛ recruit you into it sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛboa yɛ na nkɔyɛ sɛ tɛm biara no yɛn na yɛn na ebi wɔ hɔ bi sɛ yɛ yɛatu m'ani asi mi so. Wowɔ service ni mu a, you don't do politics. Okay, Nana Fɛsi ɛwɔ hɔ ɛma mi Nyame Clinton. Yɛhwɛ aban wei ɛkwan a wafa so a ɔyɛ recruitment no, I think sɛ this is the best. Saa. So far. So far. Mahu. Nyame ba, Ghana yɛabrɛ kakra o, abrɛ pɛn ɛwɔ aban bi nsam. Ɛduru mmerɛ bi, Nyame ba, when was the last time a yɛnhwɛ 8 years a NPP foɔ bɛdii wɔ aban so ɛwɔ akonnwa yi, when was the last time a wotee sɛ yɛsɛ yɛtɔn forms na yɛyɛ screening ɛwɔ ha, nti monkɔ na monkɔ nkɔtɔ bi na monkɔ yɛ body selection ne documentation na ebisa nsi? Ɔnte bi wɔ Ghana ha da. Me se NPP time. Wante bi da. Oh, mante bi da sɛ yɛtɔn forms na Nyame ba. NPP foɔ wɔn, meka sɛ da biara mehwɛ amamu a, anka wɔn koraa deɛ nka wɔn nni any moral right sɛ yɛka no recruitment ne ho nsɛnsɛm koraa anka wɔn ka bi. Hwɛ, wonim maame wei? Nyamba wonim maame wei? Hwɛ no yie, wonim no? Mehu no wɔ media no so. Waa hwɛ bi, wonim no? Boss, hwɛ bi ma me, sɛ wonim maame wei? NPP time, maame wei, obi a waboro 60 years, wɔn faa no wɔ Ghana Armed Forces. Sɛ nka yɛtɔn forms ɛna nka yɛkɔ into process, yɛkɔ in a due process, ma nka Nyame wagye di sɛ maame yi nka yɛbɛfa no. Enti yɛhwɛ NPP foɔ a, even yɛ security, yɛ yɛ ka sɛ security service no, wɔn de di agorɔ ɛwɔ ɔman yi mu. Ɛnɛ hwɛ body selection a yɛyɛ, yɛakyekyɛkyekyɛ mu, yɛyɛ bi wɔ Wesco, yɛyɛ bi wɔ Baba Yara, yɛyɛ bi wɔ Tech, yɛakyekyɛkyekyɛ mu. Yɛsi polisifoɔ bɛkɔ time wei, wɔn wie wɔn deɛ na ne following week ne asa de ama ebi a prison service, ne following week ne asa de ama NPP time na ohun bi saa o. Wo ne hwan te yɛyɛ body selection ɛwɔ ɛyi Baba Yara, nti mo nkɔ na mo mo nkɔ ne yɛn select mu na forms no koraa mmra no ne yɛdi kan ayɛ biribiara wie, nti wobɛhu ayɛ sɛ obi apass out. Mese na me ne man bi na na ti fie hɔ ah, Nyame ba, bɛɛ 6 months na mehu papa no. Nti one day mete hɔ saa na mese daabi, ma memfrɛ no. Mefrɛ no, number a ne nkɔ, mefrɛ no a ne nkɔ. Afei bɛyɛ 5 months time ɛna me mefrɛ no. Mefrɛ no, Nyame ba, musa no sɛ ɔwɔ hene a ɔsɛ ɔwɔ training. Ɛna mese training bɛyi adɛ, wokɔ yɛde wokɔ ako anaa? Afei mi nkɔ busa, ɔsi daabi, yɛafa mi wɔ Ghana Immigration Service. Ɛna mese ɛyi obi a ɔboro 40 years na yɛafa wɔ Ghana Immigration Service. Hwɛ, yɛdeɛ yɛsɛ wɔnya 26 years. Tɔm wɔ officers so hɔ. Nipa no minim no, ne highest qualification yɛ SHS. SHS ɛ ɔ officers yɛ fa SHS wɔ. Nti Nyame ba, yɛhwɛ kwan a nkurɔfo yɛ de yɛ security service no fa so di agorɔ wɔ Clinton, Ghana wie ma ha. me fɛsi. Nti megye di sɛ aban wei, this is the best government a recruitment no ɔde biribi ɛfa n'akwan mu deɛ ɛkɔsii wɔ ɛwak no. Nti ama sɛbi recruitment no, sɛbi yɛsua ho nyansa yie. Hwɛ deɛ yɛyɛ deɛ yɛyɛ bi wɔ Wesco, yɛyɛ bi wɔ ha, yɛyɛ bi wɔ ha, yɛyɛ bi wɔ ha. Momo deɛ momo time ma nkɔkorafoɔ a wɔn nya 50 ne 60 years na mo de wɔn kɔ. Afei wobɛhu maame ma nya maame, wobɛhu obi a ɔnya 60 years because of police obɛku nti no wa wɔyɛ sakula. Reverend. Namba. Yɛwie na yɛmpɔn. Nana. Meda ase, Nana. Namba. Ɔnzɔ no ɔka wie wɔ sɛ on issues ba, we should depoliticize it. Oh, nana nya. Namba, adeɛ baako ne sɛ, me no deɛ mimi hu ne sɛ ɛkwan a yɛfa so a yɛyi no, to me no, ɛhɔ no nhyɛ da nyɛ problem ma me bebrebe. Sɛ yɛyi wawie, ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtiri ni o na watumi aba abɛyɛ adwuma no, because me deɛ yɛyi wo no sɛ nyɛ adeɛ ɛkɔ so problem sɛdeɛ ɛkɔsi ɛwɔ akeyɛ a metu meyi saa nneɛma kwan a bɛfa so a bi a ɛbɛde ɔhaw bi bɛba na akyena nkɔmɔ yɛkɔpɛ biribi abɛdi na mebɛyɛ dɛn na yɛbɛka no no ɛyi firi hɔ a, nka kwan no a yɛfa so ayi no deɛ a na ɛnyɛ me problem kɛse bebree. Na mmom sɛ yɛyi wo a, yɛfa wo wie a, nkyerɛ sɛ woabɛyɛ, na mmom afei ne yɛbɛma wo nteteeɛ. Me deɛ hɔ na yɛ a na ɛhia me sɛ yɛbɛtete nipa no ama nipa no abɛhunu n'adwuma a ɔreba abɛyɛ no yie na yɛyi politics sɛm ne tribalism ne saa nepotism sɛm no firi mu no. Me ɛhɔ na yɛ a na ɛhia me. Deɛ ɛbɛyɛ me ya ne sɛ yɛafa nipa no na yɛantraining no na afei yɛama no akwanya sɛ ɔmmra bɛyɛ adwuma, ɔnnim hwee wɔ deɛ ho. Ɔrekɔyɛ. Ɛnna yɛ a na meyɛ me na mmom kwan na yɛfa so afa no deɛ, me deɛ nka hɔ no nkyɛn. Onni So far as the problem biara. person qualifies, the person happens to be a Ghanaian a yɛabie saa. Nti wosusu sɛ training no mu no na ɛma binom kɔba bɛwia Me na meka yɛn kyerɛ wɔ binom kɔba bɛdane akorɔmfoɔ na obi wɔ nso a ɔyɛ korɔmfoɔ dada no wawura sɛ mu. nti ne yɛbɛyɛ o training no. Mpatwo tie ni o, yɛyi wo no nkyerɛ sɛ woyɛ. Mpatwo tie, yɛyi wo no nkyerɛ sɛ woyɛ. Yɛapaa wo, afei ne yɛbɛfa wo ne yɛakyerɛ wo deɛ yɛyɛ no wɔ ha ne deɛ Nti wonyɛ yɛnyɛ no koraa wɔ na ha. wobɛtumi asesa wɔ ɛhɔ hɔ. ne yɛkɔsesa wɔ nti sɛ hɔ no yɛhu sɛ wonyɛ a, yɛmfa wo ne ama wo tumi no na woabɛyɛ adwuma. Mpatwo sɛ meka woatoma ase a, yɛhu sɛ hɔ no, camp hɔ no, wonyɛ a, ɛhɔ no yɛmma wo tumi no abɛyɛ adwuma. Mekyerɛ sɛ na yɛ yɛ yɛn yɛ berɛ so yɛyɛ theology no. Sukuu a yɛkɔeɛ no, saa na na ɛkyerɛ. Wokɔ a yɛbɛhɛ da bisa wo sɛ, oh, meyɛ, meyɛ diifoɔ, meyɛ sei. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ, adesua no a wobɛsua no na ɛbɛ fish wo out ama yɛahu the kind of a person a Nyame afrɛ wo sɛ bra bɛyɛ dɛ, bɛyɛ. Ɛnyɛ obi na ɛbɛkyerɛ. Nyɛ wo na wabɛkyerɛ. Amparampara-amparampara, yɛkɔ adesua no mu no, ɛkɔduru baabi no, deɛ na ɔno nso ɔyɛ odiyifoɔ no, afei ɔhu sɛ, sɛ hɔ koraa deɛ, mennim hɔ. Mpakyɛ woate aseɛ? Enti ɛhɔ no ara na ɛbɛyi wɔn a ɛyɛ. Na ayi wɔn mo anya no apue. Because yɛma wo tumi a ɛyɛ certificate no anaasɛ yɛma wo saa tumi no a, ɛnyɛ adeɛ sɛ wotumi bɛyɛ adwuma. Nti me deɛ me, ɛhɔ paa na mɛsrɛ sɛ yɛmma yɛn ani nkɔ hɔ na yɛnhwɛ na wɔn mo a ɛtraini wɔn no ɛnyɛ nnipa papa a Ghana ho dadwene, Ghana ho banbɔ, Ghana ho asomdwoeɛ da wɔn akoma so na wɔbɛtumi atete saa afoɔ no ama daakye wɔn nso atumi abɛyɛ adwuma papa. Na ɛhɔ wɔn a ɛnyɛ no yɛnyi wɔn nyinaa mpue. Na yɛhu sɛ wɔn kɔɛ no wɔn nqualify sɛ wɔn bɛyɛ saa security no securities adwuma no a ɛbɛboa na yɛyi wɔn apue na ayɛ asomdwie. Okay, Mede papa. menim no no.